dankwa. Apai dankwa. Apai. Abu di sei. Impresa. Mpenisi obosoma wo no betina no. Ona kire wo na chiwade. Okay. Hwe wa bra boyi pa. Awo ya ye mprede. Sese adwuma be pa na wo ye. Adwuma nkasa me ye pa de. Nhyɛ da nyi adwuma pɔtee me ye. Nso metaa kɔboa na ɛwɔ ahemfie. Metaa kɔsom wɔ ahemfie. Ɛna ebi nso so mepɛ sɛ meyɛ kuya na meyɛ ne yɛ mmefuo na mpɛ sɛ meyɛ. Ti afi na me na edi ho nkɔmmɔ. Na nka sɛ wobɛnya asase bi ama me a na nka me ayɛ mmefuo. Afi na wo pɛ asase. Aka ho asɛm akyerɛ odi kuru so de bɛma wo a na wo fiase ayɛ mmefuo. Ndi abɛ no ɛba na wo fiase enu a wo de yɛ nwo ne adwo nwo no a ana sɛ wo to a na bɛnya sika. Ɛde aba wo bram bo a. Ɛna wo pɛ aware. Ana wo pɛ oba ne nada. Ɛbɛni sɛ ye hu oba ho a yɛ hyɛ kɛtɛ. Ha? Ɛje wa yɛ Na sma me no kan na akɔbɔ wɔ fama ne. Kɔn dum. Wate? Wanani asɛde akonwa fɛ no. Tie. Ɛje wa de. Si a wo se kyerɛ me no. Ɛyɛ sɛ wo de apɛ asɛm ato na nim no so da abusuam. Ɔso ka. Ebere wanyi si ɛkɔso wɔn bi wɔ yɛ fie. Yɛ ya de hyɛ ntira. Yɛ mpɛ ya brabɔ basa. Sɛde mo busuafuo bi ɛnkura ketekete efie num sia nson ɛnkron no awo. Bɛyɛ mienu miɛnsa no. Yɛ fie wɔn ho sɛ bi asida. Obi a anyini na bɛma bia so a abusuani mi wɔfa asefo yi me nananom bi bɛware bia no uhu na no ho sɛ wa yɛ adwuma kutade yɛ obedie ama bia boro so ansa na wɔde bɛfa wo ba tie no wɔde ne ma no ha adwen ɛgye wa kware ati we ya boro ne bra wo sɛ wonim sɛ wo ba ase bi eti sɛ ka wo bɛware no a ɛfɛ no ba esinanim nananom modawroma me nsani pɛsɛ me fa ɛgye wa ba pa am de ne kɔ no obi a wo sɛ apa da nkwa waba ebisa agye wa woni ne betena nana ane ane woni ne nkɔ ni agye yensa na ade wa de kɔ na wati ne ya adwuma wabɔ wo ti dom ama adwuma na wo ye na sipi asita na wanya bia di na wanya bia sie di ama da chinchirima na se wo fiti ya o ma okura so ana de kwaje nsa ne de emwa se wutwe wadwuma wo ya nse wakodefo no osoma kwa abra no ye som na wo som ye ntua woka ade a wonya ye nwanti ye kuma boa no awie no ne ayiya ne anoa na ma no nsa no ma wibi na mo da ho jimia wo ye adwuma wo ye reba me ka san som na wasade wo ye adwuma wo fura kwa ba som asante de sa na ye no ebere susi akosoma awaso wo som na vuoni kwato soma wo som no so se wanu tu wonya adwuma fa hwe no wabusua de me chano wataze eti pa adwuma ye animanim ha ya no emme no eye da chaje pade na so sase ado de wo beton wonya sika animanim ha ya yi e de abobra na emme no de na wo ye nyina wo ye emme no so wo adwuma na akọ anim koko ya basika nkuruma abasika nyadoa sika wom mako sika wom chase duadua bi so na unye nyana kakra ka na wo de bo emene so ho bra wori be ba ho so na wo mefuo ya ntam Ndacho aha wo de se ne busa na se de wo pa che die enfie enum bi achi asem na wo kan yi ne se me nya na chi dia na hwe na ga di ho ya di na se me nya na chi di nso enfie enum achi die se na obi agye ne ko aha na wo di obi achi
Ha, Be David be on. ye tufo. Ye tufo. Na ubi wano. Ha? Me say, why asi tu na ye adwumaden. Wo wi a, e ma de. Awon fefo afekwa na e wo. Yo fa si fo bebrebe fe no ma sisi so a, e bi bebrebe kwa en wo mo bra. Ye adwuma be wi. Ha? O si titi soso ye adwuma yi wa abra wo so yi. Fa wo sa de wo na nyina ye adwuma yi. Yire wo ho wi dompe nyini a. Wo nyini a, da cho ba we nam. Sabre. Ye ma fufu a dompe na da so we. Ye ho we. Wo nyini a ba dai. Wo ba we nam. Wo ba nya safo. You bunny be in Canada. Para wo. Odiko, mpachana dia na esi ankwa na wana mu. Bembem odi bisa enokre. Ibetu empasa kakra hwe made. Hey, bembem pa na wanyini ahofe kama sei. Hey. Bembem na nsenya ne nam ha ya ye wo a en fro wo chochofrocho. Okay. Na misano. Nsano. Chocho ai. Mo de huru me. Edi huru. Empeni fo kan se eje oba che wo no anya. Onu. Na ne ma ye nipa. Anya ho fedodo. Hey. Ndasi, dike mina. Ne mo miti ani bo. Ne ukanyi na masiasi. Se. Ono bembem. Se uti ani bo. Hede mpeni sem. De ukani me hu de opate. In America. Oh. Mati. Ene memeko. Why? Bache. That show musu you. Bache. Yeah. A month here no more go krom han. Se de wo ho fesi ayem. Wan hwiyi na wan nya bote ego obre. Ka bote na be ma bi na wayo. Eso. What? Di compassion. That's it. Why? Bache. Diko kasa me akra. Me de wo pache ina mehu. Na no mon ka ho. Ena enu nsu ye to wo. Mi right to no man. Do man kuma ase. Den so ni atwe ani mu. Papa. Se bitimi atona eduade ye bia. Na nro do man kuma da roma. Wasane na taba mo die kufo mu. To ba bia ya pokuku afu ma to. Bone no do so. O bon kokopo. Ni oyi nkrofo fidie mu nam. Ebede na nsu ato afu. Osasi twintwan. Mi fu afu mu tinti mafu. Panyi se o tena faako. Na wa no ampa mu. Faako wa na atena bo amane. Sanse kom na ye de. Panyi asa ka se idija wa ne ye de aso nti. Eye wan ka sa obado. Ana ne ofie obaye. Eke se nkomo twitwi mu no se bi buru se bi anya do aya so bratie. Atia ne se. Na esi ye ni mienu eni ye ni miensa. Ade a me mani ji hu wo wi ase pa ne se ya ka onfo so a kire no wa je to no apa a kire. Sanse onfo so wo bi adwem ene ka ni paso. Akura ni se wo kofa be me bi ko yi mu. Ama one be me nse afuro fa kura ba. No apim na so wontwe ne ho nye dai. Emfi. Ofa agudi ni ba bi edu no so akoyo obakwasea. Ade edeti ni obewu a oso ne nye dai. Engu ama nyensi akwa akopi. Wo twe ne ho ama ho abehwa akura yi. Impo kura yi ba asasi so na obi kan se meja wo ya sei ni wo beka. Nti na de sare ni se ba bi edu re die. Keka na ho
na dom bua no na tire no mana wade nyansa nka makwan na odi ano enti no wale ni titi a oduma nkoma dom no osu na sunwi mu awade a nka e ba so a ono ara no kopre no okoka so onyi mu nti agi wabufuo no akwanya sada ho bi adwene nko ene nyansa ko ne sa adwene wo tiri ni bi da wa akura tiri wonya gu wani ma se yi eno nti wo pone se wonya oba na enti midi mi susu se man kwai na oduma nko so o ma sunwi mu wi a nka awade no ebe sa abato ana ma so bi Mira. Oh, Edi kan me dasi. Se odi se bi ni bi ama mi mpu no. Ya bi na me kura se wani kwa se ka mamba. Hwe me fie. Hwe bi amakowo. We ya ba. Ya. O baka se me se nsuo no odam na mfa no. Enso me ba no. Me obi bika. Adama. Mira me dasi mi ko mi se mpa. Se bi we panyini. Ne ko adanti a oni jase na wukuru mu wa. Ya, me tutu Na wo ka se na sementi a na ho ebiem na e se ka witi. no kore. Mira won se ma ko nyina amati ni mum se mepeni. Ama de me bana ye me de be chene dia. Ero dia edi o. Enso wa be mu idie. De o kan nyina amati. Empenye si ukunye ni tene sa no wantumu a. Yechi. Yichi. Yechi wa dia kura. Nti de o kan nyina amati. Ni mum se metia se pa se ano enware me banu tie. Wanye kesi ndi wani mu a na de minti. Na ni okoni ni nsa wa tini ya sa wantu. Okoni ni nsa uka nje sie be bu yi wantu mu. Matena ni nsa wantu. Enti yechi. Minti mi show. Se chinchina ma bana nwale. Ano. Ni ansu mi de kan su se de be bo ano. Gini mu yi. Let's not go amako. Yeah, mani nyao kwa. Allo. Baba. Na ba mi hwia waka wani masiso sa are. Gasa. So dia wo pele won saka. Amo dia wo hwehwe no so wanya. Dia wo hwehwe no so wanya, dia wo pe won saka no. So wo kire dia wo ka no nto. Hey, alo na de bio. Se bi nipa wo tentena wi ase ye nipa boni ni sei. Me. Se wo si wadwini pi, aye wadwini se. Ubese ya doma wade yen ampampa wa ya gwa wade yen ampa. Ano wa ya panyina pa ni wi ampa aba begu wa doma wade yen No be. Eti na mai. aba no wudo ni na wayo. Eti na mi mai. Wudo ni na wayo. Dabi ni me ade mai. Ka de kura mai mai e kire mi. Se wo yonku be ma tuni boton kasa ndi okoye ba afo ade. Ed ama bra na aso be ye oye ba ne ho ade wa ba be se ya wade yen. Ano nti unki takoma. Ano nti se bi ota wo nwene. Be wo refo nsa na wa hwe wo nsa. Wo refo nsa ano ne wa hwe wo nsa. Wate? Owi. Me ma wie. Dia wo de aye nti amoaya no. Bi di bi be yew. Na saben di o ye nya ne se ebia won kai dia de ye nti amoa. Ebia pe wo be pege wani ahesra ka se no na beni wa ye nse. Ati na adi ya ba nso abenso hwe na ba nso ne won kai se dia wo yo ye he sunsun sanso na ba nso no won kai se dia yo sunsun sanso Bono be. Impanyini se enguatie wo hoyi enfata kanida. Aha. Na wo susu se nimom ananka manim enguatie. abani nguase ne ka wo beje Se eye wo se, dabi o, se eye wo se. Me ana magu nti amoa ni mu ase dia. Ene twesan. wa gude ni mase na wo gude ni mase Enti amoa na ne hunu me ka kire me. Eto ne nsa frɛ me se. Membra ware na. nti amo be da ato ni sa fo se bra wa dia se bro no ni onim pepe se wo ba wa dia nya se bi besi Eji amoa no ntu krom ha o.
sɛ wohu na wobɛtumi abusa no sɛ ɛyɛ wo sɛ nkontompo na metwa kyerɛ wa wohu ntia mo na busa ɔno amu Ayi nti amwani sɛ bi ojibi fo so ɔno no bɛto ne nsa afrɛ wo ano sɛ bra na wade ase. Ano me de wa wo pɛ no de ba wade anya ase. Wo si wadwene pi sena wo de ni nha wo kɛtɛ so bɔ wadwene mpɔsɛ wo ba begu wade anya. Ampampa ne wo ba begu wade anya. Ano bodobe ha ya bia wo no ɔde benkum na akyi abebe nkum. menni ɛyɛ wanim sampa sɛ menni adom afɛfɛ nti nka ɔmfa me ne nyinsɛn no ɛnkɔnkɔma ntia mo Ya wo nti bi da nie. Ya kwaba nti bi da ni twi. Ya wo nti bi da nie. Sɛ ba anyim no de kɔma be ma foforo. Sɛ ba anyim ye kura kwa o he da na ni wie sa. Nti sɛ nka ntia mo abɔli di higu so a ko bɛ fa ntia mo pɛpɛpɛpɛ. sɛ nka ɛyɛ wa na nka wode nyinsɛn bɛkɔ kɔma bɛma Na di nsi ye nie. ɛne adom yɛtete ne wɔ fie Ayi, wonni mabakan fo be ya manfo ma. adom yɛtete ne wɔ fie Wo de ana Ɔsi afie nyansa. Abe fie nyansa. me ana me ne nyinsɛn Sɛ de o me na mesɛ na mesata Sɛ de o sɛ ɔde nyinsɛn ne brɛ me Na wo ni sɛ tia sɛ me nkɔ kasa akran ye onyo de ya. De be gi atum. hwan na bɛgye atom Wo de tena hɔ. hwan ɛna Na bɛgye hɔ ne atom fa to baadwe. Anu ei, metena hɔ. Ne fa wo tu nkuruwa yo twetwe wachi fa baadwe. ɛnkyɛnkyɛn Why? wɔ n'afe Ai. akwana yɛ den a sɛ yɛbɛwo no Wo de hwɛ ade. yɛbɛhɛ deɛ ɔsɛ no sɛ nyɛ me ne ba a yɛbɛhɛ Yo. Sɛ ye nyina yɛ tia. Bɛda nduru wa da hiduru hɔ ne ye behu. Anu ei, bɛda nduru wa da hiduru hɔ ne ye behu. Na mde ma aka kyerɛ wo. Wo bɛhwɛ yie. Wo bɛhwɛ yie wɔ kron ha paa. Wate? wonim mebɔ nana mo mpa yɛ sɛ adekoro a wowɔ gye wɔ me hɔ no dako ka adekoro na memfa ma wo adɛn ana wotete me saa ɛwɔ kurom afe Akunte, Mira, me mo akwa ya me de mira. de kwa so. Mira mi kura ne bone. Oto nkrabo eto mabobo ano. Ni kwa se mi twitwa me nan ase. Ena ma me de duru ha. Edase, enokwa me ana me to nka, se me hia no wadi nkomo ba ko mienu bi. Dinka me dase. Se o tienka no so wantena se awaba. Na no munyo kese. Akunte, ye ba betina kroma edidi adada bia wa brasa bi ma me penu a ne ni afi ehye kwaye. Ehye wura mutu a ono nko aye nim de eye no. Nsu ta ma me wodem ewie bo ahwe kwaye mu emwa aiwo. Nana no mo amfa koma bo bi kwa kochinawe. Wadawma, udamena. Se enkoma nyina no edamso. Me pese ahwe na so kakra. Yensan ko fanimba na betia koma. Wadawma. Mira. Me da si ogun. Na me nigi se okasa yi mu no. Ehun se ebra ma me ne fi kuru ha no. Kuyi mu adwo. Na wadaruma. Mira fache mi ogun. Wadaruma. Hu se emofre ya yesi ewie mi wadaruma. Ensu ota omo na no. Ewo nsu oguso e ka mofra no. Omo da so da ho wadaruma. Ensu ota omo ajanso kai nkwala ni wuo no. We de masabu nkotoje bi mu wadaruma. Eburu wadaruma. Fache me. Na me pese me ka kosi nyina na se ma wo mfi. So me mpɛ dia sa, o wi nkateɛ. O de sa nkateɛ wa hagu wanum na ba ko pewu mu na sa afro a. Pese wanum. Na nanom ya adom no asa agu se, wo hu se ba ko asa ni we ya to atwene a. Ba, sa mfa nka ho, emfa mu ye num. U betie mi a. Eni anka kuri mu adwi. Obodom, on hye ba bia nananom e de adom no ne kura mframa wo ho kama. Mframa wo ho. Continue. Mira, Yes, o hu ni se. Kwa me ma ne ko kwaye no. No ni fo ntia wo. Isi ye mfa ne nko. Ye hwe se bibi boni bi ansi a. So kwako na bibi boni bi ansi ya. Eni se me da so ma ne tena ho. Enhwe yi, se ya nhwe yi ne ya nhwe yi a. Amane a wo komu nyina na nanom de ntansa na bo mi ni bi no. Ana kurum ha. So wasema meka no. Fo kwa bi no. Mira de o kan ewum. Nanso o wa hanom na bibi esi. E na ofiri ha na bibi ansi ye. Onyi ni so ba bibi sensi.
ɛno deɛ wontumi nka ne saa bankye wɔ anya agya ɛne bɛkyerɛ Ejja na kyerɛ wie mi ba. Ejja na kyerɛ wie obodon ko e no. Ewu wu enfi akola bi enwu yi. nti sɛ yɛma ne ba na biribi si a ɛhɔ ɛne yɛbɛka sɛ saa deɛ na ɛsi nyinaa ɛyɛ maame ɛnya mmaa ne saa deɛ mesrɛ wo meda me na sɛ bi maame aberewa na yɛtwe n'aso sei bɔne bɛn Mi ba oda wona. Ene mesrɛ wo. Mi de nananom so ma obodom ka ho. Obodom pese obekro dua mewuwu niwura ebe me ya sɛ wo a odidi ma me bi di wo ma me baabi ete no ɔde bɛba wo so. Obodom sasa ene obodom nsɛm hu na wodi mi ko dua me gidi sɛ wo ho no niwura ɔfrɛfrɛ wo kra. Ɔpese wo bɛn wo mesrɛ ma ne nka ho a. Na ne ba no kro ya so ɔden me ka sɛ enka ma ɔma ne maame apono no apontre no anhwɛ krom so wa ya so ɔden ma ahwɛ krom. Enka sɛ hwɛ no ho a niwura mesrɛ wo me de nananom srɛ wo. Obodom pese oba beto wo so re ma wonka ho a ni ehwe ade kakra wa da roma na kontin miba ɛto de bi a medwene ho a na mehwɛ w'anim a sɛ bi recover bɔne wɔ wo tirim adwen bɔne wɔ wo tirim nim deɛ yɛyɛ a nananom nkonnwa yɛyii wo a wobɛyɛ kontin nti wonni abadaeɛ kakra asɛm a meka sɛ bi wonnwene wo kakra aden continue. miba mato de be enye kakra ye hwe ade kakra o da roma obeti nya ye hwe ade kakra Waka mate minim de me why me da si me da si Edebasi. Yes, Rebo. The power show. The nana no mundi power show. Minim se won pa minim ahwe. Na so mesro. Me ba se, me no ba ba be kasa se mema. The power show. Ko to jogu fe. Ma me sa ko nyame. Sre won le kaka. Wai, the power show ba.